Abusi anonsia po baby a wo bia ya mo adwo amo akwa babra so mamuni amawdo bi so nsam a yakekese ne ye ba nwumre na ye de babeso mo nsam no doso na poso ni mampedi na nadu dan kwa kufo de atugya se wom so man na kwa ye hia mu de na nso enuane de abuso ewo mayimu anwumre ye nsam trofo na monten so efa jusak atiate no ne mu asem etesen GMPC impeding forces so babonte chese nsem ye ran no bia hyase ekeka no krobia enim oduma nkuma boss ro boss aso ma ye japade na ye nso afo ohweso one nsam trofo edinkomo bi NPP amanyoko no so chese ran no president e de we NPP amanyoko no mu no wo mo abien krata mu atu no mo enam so me ye tete se wan hwe ya next week ko Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia vice president e be kwa kofa ne krata adesia ye wo eproye mantamu adefefe bi akọ ediama wo mo opani bi chese ore bi akọ akọwura ni koko wakọ akọwia ni koko emu otwitwa no e wato mantamu na ye bekọ bono mantam mu ni ahwesa de agenda 11 ho nsam so ifiri ho ebate abusa fo weni afofro pini akekase ne se kase abia wo bia na nwumre ye bade de aba besom yidi ne nsesan na ya obo mali bia boga nwumre mene nana kwabna kase ye kai wo say ye live wo Facebook and YouTube no nso eye adwuma Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 eno ewo enkranza ene ne mpotamu wo basunwane nso ene ne mpotamu a Sompa 98. na yegna ne aka bo madwumre ye den nsam no ema afei yensane ensam no mu na ye hwesa de ensam no esi ekro abusa fo ye shaka se na se de free man pani na ado dankwa ekufu ado wachema pse be ma boada na tena ye mama ni tuase enra no okasa e Doha kata bonten so a na nyina eyesesi ayonko fasoro nko a oh my god ye ne IMF akwakofa o ma baba so yasire mu e hwa toto ne mama ye se beye ne yesika sembe gina brane na atotoye amana fa ne ya pese na degedon papa bi efra na djuma de kase bi akoso e wo krapompene mantem for my Ghana yesika sano ne ntoto ye ho a mampeni na nado dan kwa kufa na ne nyama akwa techira wakasa wase ene wo kire se Ghana baby ya ba bedru no awon ye hia ne enamu ye ho kire ye sika enkoye na so obeka sini pipo se enuane de abuso e wo mayimo ya obone so afo a ohweka ye ho nsensem so abaso se planting for food and jobs a wo ma edebaye no so abanfo so ma empo wo my Ghana ya wo ye hia ya ho kire atete ni atepo ye namu nyina akire no enuane abuso e ma ofo my Ghana ni ntodo ni ntu asaso a enuane tese obi a ne boda fom a obi a etimi etobie mampani na adodanko akufado nsemo a wode atudwa kakra ni finding the solution and how we can generate the resources to support agribusiness in our country, I think is a major challenge confronting us. Since we've been in office, we have had to turn to a system of subsidies of our farmers, largely because of this gap of financing. The subsidies have got to come from public resources, and that is this whole program we have called the Planting for Food and Jobs, where we have subsidized our smallholder farmers, because Ghanaian agriculture, like agriculture in many parts of the continent, is essentially smallholder farmers. We don't have huge plantations here, etc. Partner of our government, and it has yielded some positive results. There are two ways about it. We have seen that even during this difficult time in the COVID thing, the supply of foodstuffs to the markets, the availability of foodstuffs in the Ghanaian market has not been an issue. It isn't as if in this period of difficulty we have also witnessed shortages of foods, etc. On the contrary, access to foods has been one of the more robust responses that our economy has had, and it's largely because the system that we had to put in place has been relatively successful. But clearly there is a limit to how far we can go down that road of public subsidy for agriculture, and we need to look very, very seriously at how we can develop another financial ecosystem that will enable resources to be channeled into the financing of agribusiness. And I think I would like very much to support the comments that President Obasanjo has made in this respect.
abusu amampani na adodankwa Akufo-Addo ene yete ne nkan ate atia kyerɛ sɛ ɔmasetena mu nneɛma nkɔyie ɛwɔ adwuma no a wɔyɛ mu na sɛdeɛ nyinaa yɛ nim no ɛduru sɛ yɛna kyerɛ sɛ yɛfa akyire so mpa baabia yɛ ahoɔden ɛkɔdu no yɛfa akyire ahwɛ sɛ ampa wɔmde ɔseɛ ayɛ ɔyɔ anaa na yɛnhwɛ kumase nso ɛte sɛn yɛnua bɛma Kwame Redu Awurade asomdwe nka ho na Kwame apɔ mu te sɛn ɛnɛ wobɔ apro kumase no mpanifoɔ no ɔmde ɔseɛ ayɛ ɔyɔ anaa Kobla mpanyinfoɔ no de asia yɛ titi krɔfo a ɔmo ɛhwɛ yɛ ho nsɛm so ɛnɛ yɛbɔ anan ɛkɔ ɔmo ahyɛyɛ ɔbɛ kumase adwuma ɛhɔ ɛna ɔmo dodoɔ na wɔn adan wɔ anaasɛ kɔɔto ahodoɔ a ɛwɔ asantemantam mu deɛ wɔnkɔ na kɛseɛ mu deɛ a ɛhɔ ɛna dodoɔ na ɛwɔ ɛnam so ɛma yɛbɔ anan ɛkɔkɔhwɛ sɛ ampara asɛm a ɔmo de to wɔn ampanyin anim sɛ wɔn gye wɔn ntumu ne ɛkɔ no ba no ninti omo san kan ya nyam so mo amampani saa bi okintwan nas wo no a omo de share se so biara kenike ne omo enko adwuma na omo de omo nkrata afi omo tefese ni omo teburu omo tete hu nyina ko na ni nyina na kopi ho ne se nipa kokura omo ye jefo ani wo mo nkofo omo kam ho a omo no ye adwuma nyina kokura kokura ni ho mo a hu ho mo na ade ba ko sa wo mi se wo be bi wo no ko be no omo de akujan na omo de abobo omo gate nyina no me gate awuro mu no bedo na edikojan e de abo ano ebie mu nso so wuro hɔ mo a nipa kokoro ni wɔn ma betumi ehunu sɛ ɔno ɔhɔ mo e twe obi ko ebisi na no asɛm obi a betumi ehunu hɔ nko a ɛyɛ obi a ɔyɛ security a ɔno ti gate na obi a no ebisi sɛ bi a wo bɛyɛ nkrata ho adwuma na sɛ bi a wo bɛka asɛm uche mu chema no wa kyerɛ sɛ ne de mpanyinfoɔ do ɔmo nkrata nyinaa gu ho wohwɛ table ni ade nyinaa na nyinaa so da hɔ no court rights amaso enti ebeya mlepomu no na wakofieja nkata na obeya naja wako na wako enti kobna sedia dwefo mu ye atemu ho adwuma ekaye no kobna mu de say ya menne ko hodo mu appeal court wo circuit court wo high court wo bubie de ma kobna o ye adwuma e wo ho enne Juma yemi abema Kwame Redu ene yetene kana yama nanso ho a yeto asoma ye ne Jusak president Era Samuel Afoteotu edinkowo ene ebusanse papa ye hia nkyere mu kakra party ye no nyene ya bebe ya social letters maybe ya expose your placard on our grievances the first government in Jamaica on your new salary from January to the TV maybe first day ya after maybe ya several interviews and I throw ama president ya throw ama labor commission they no say ya mom ultimatum so mu ye winner and the between the labor commission invite any government any office of the president, minister of finance, minister of employment and labor when no representation from government, no representation from finance. Labor minister of employment and labor you need to know second time and sana be the representative deputy director labor commission minister of labor and employment. The other microphone na so time. Yes, say okay. Because of the urgency, no. Up to Friday because that was on Wednesday, 10th May. Almost and I said okay. Almost Friday, almost this the following Wednesday. Say Wednesday, no. Yenka asemna labor commission for almost the government ample time assembly we Era Samuel Afoteotu one ye Jusak president abusuafo eguso de mo gira Jusak nsensenu mu an yemfam mfrie asantemantama sei na yemfam nkomfinfin mantamu odo ne chemfinfin mantamu abusua entete abotoso mpefem nsebjaba fono so ekire se o kepkus high court den potamu nyina court num edada honum hwehwehwehwehwa obia ensi honum omo ye omadwene senkeje ne ene ade omo cases asha enkomo court wa na enkomo ni da kwan se ja a lawyer for beba ma judge for atena se
ama put it to you akoso no na ye so mu jejina mia ne manchwa na mo hwe ne mo senkaja bi papa bi be free Nazareth aba ne nso no ankwankotentam opening pa juice ageko no a ewo mfimfim mantamo wo mo senior staff ewo mu wada no se chairman opening Paul at Ochre ene so perfect nsɛmtwafo di nkɔma wo kyese nya mianum nie baabi a wo kika kɔ ne de so kase wo strike ne hadwene a no boa ahadwene papa if some mfimfim mantama say nipa begu court no mo a wo case yantimi amfrɛ no hadwene a wo munim baabi a mo fifiri baaye wo munwuno manim etwetwa over court I want to strike and direction day was striking wrong court and they heard that they actually feel by Monday me na ma o he no sa kin na stand be man but for now no obiara oba keep this high court oba he no know aye oba be an ya they is on kuku you but staff no in the grand seat how all the occasion day court and sit into one court one of the institutions are on my brand ring papa Ghana because the court funds no leagues are charged in those cases in Yama Baban leagues. So there I am Benjamin, even a Chinese Benjamin. I don't think to Ghana. I was saying I resolve court now. Strike issue now for now only. Government is using a lot of money to charges are all the court. Abzafo Penny Paul Ochre enado ani chemfimfim mantemu a adwumayfo mo ye adwuma we ye court ahodo no mo ekubatan Judicial Service Staff Association of Ghana wo mo senior staff room we titire ni da no na ochechi nsemu kakra ede ekire ye no odomankoma boss robo asase o ma ya japade no de edoso pa se de nyina yenim no na o man ye nsoafo a wo hwesa japade no nsam so eye Owura Samuel Abuginapo wona na wone nsam twofo adi nkomo na wotre se wode wone kyerem ba bi te se bia atiwa forest wo se enu a nkurani enema ha yie pa nti aban no de nema begu akwam na amom akade pa ene mpanifu akade a o metima hwe na gadam se hu nsensem no yetimatu ase e de afri ho do so without fear or favor do so dispassionately in accordance with the laws of our countries and the rules and regulations governing the Forestry Commission. Tiwa Forest, the various forest reserves in the eastern region, particularly those that are under attack from illegal miners, galamseyers, please rid these forest reserves of illegal miners and illegal loggers and other activities who threaten the survival of forest reserves in our country. You have our full support, whether they are high people or low people, whether they are political leaders or not. Your mandate, your work is to make sure that all forest reserves in this country are protected. Let me conclude, ladies and gentlemen, by reaffirming government's full commitment to the management and staff of the Forestry Commission. We will continue to provide you with all the support and logistics you require. I'm very familiar with some of your challenges. Issues of welfare are very important, and we're going to take a look at that. Issues of training are very important to you, we know, and we're going to take a look at that, as well as issues of empowerment, the various gear that you require, the approved vests, weapons, and the rest, to be able to protect all the forest reserves of our country. Owura Samuel Abuginapo. Abzafo ye twaso na ye de makọ GMPC atena ye na mama no tuansam a aba sensen wiemu a ayake uba yesi se Ghana ye chefa wo ye wo yire no ye tunu dudum e de akọ adwama so akọ ye no as a GMPC penimpa wa ba sese opani opoku ahwene dankwa ene omo board chairman Freddy Wasima uble akeka omagina pamo a wo mo ekwa akoton e de ma ankrankra bi e wo yesi Cayman Islands you said de ya chesade no dwene ho a wonte ase and am so board chairman na wada GMPC ano Freddy Wasima uble a maybe atwam no ye national chairman de mo sunu kro kan pipi amanjoko no and no nsentwefo akasa wa permanent no watch say sansem na montene so a amanfo tutu na srani abasedi ho nkomo no wonim ho ma chimpu ekoba ne say so my Ghana ejapade kese say wono no Freddy Blay any penimpo da GMPC ano o me enu betima committee pamo so mo kono makwakoton ye e de amakwa ne bi ono no tene baabi wose no kra bi ani sansem no a amanfo ekekene mo na sa company na yesi from se Petrosol no wo mo ani wo mo baabi a e na amanfo na na baabi ka katansem no e de gu wo mo ani masesa opani Freddy Blay. I can't on my own go and sell
GNPC assets. As I said, it's a bit complicated. Now, I would have left immediately when I said a thing about it. The people sense, even you, the media, sense that there's a problem there. Somehow, how can a GNPC chairman go and sell shares of the company to follow and deprive this country? Maybe he did so that we will benefit from it. We'll have some, we'll pay him on the side. It's scandalous, no intention to do so. There was no block that you are selling was decided to sell. What happened was that there was a 7% interest in JOHL, which government through GNPC had tried or had decided to acquire. But this 7% forms part of shares that Anadako, who was holding them, had decided to hold, and they wanted members. You see, when you decide to sell your shares of a company, of this conglomerate, other members of the shareholding have a first right of refusal. Abusua we kane tetere de mo so no gogo mpipi amanyuko no Penny Freddy Osima Ublay na yetene kene no akire wasaso e de kakra esoso sei. I've issued a statement. I don't know whether you have had it. It's with a little reluctance that I could even come out publicly with it. But except that these CSOs have asked for my head or for my resignation. It's a pressure. Everybody is calling me. What have you done? Is it true that you have surreptitiously, as a word is, or scandalously decided to take GNPC shares and sell it to a foreign company, depriving this country of, I believe these are all allegations that I find them unfortunate. It's not a case. See, all of this is very sensitive. And it's not my activity as an individual. It's not my conduct as an individual that will determine what is happening. I am complimented by, indeed, it's a chain of command. The presidency, the ministry, the Ministry of Finance, our board of directors, there's an executive committee of GNPC, and the CEO is in charge of all this. Before we take any decision, we go through meetings. Abusua Penny Freddy Osima Ublay ye kane tetere no GNPP amanyuko na no say one ye board chairman da GNPC anu ntinsem a ebesense wiem so my Ghana ye wayere no a ye tu no dudo mu di akwadwama so akwakoto no ye fa ewo mu no emu chefa be o mu nchichemu nso wo mo eton ye de amakompere bi ye se friend se Petrusa ewo Cayman Island eno ababo ntia ba be chimse no kro bi anim na sa chefa no ewo mu no eno na o my Ghana ye dadani edidi ho kakra Kobane say yet in penyin some say ya no Freddie Blay any penny kwanchefo de GNPC ano ebekọ mutira pam ho no makwa tone edisikana kwa gugu mutum tisansem no nukre bia enim yanko epoye mantam no emu ye kọ krobo girls senior high school ho na ho na ye gina ningina ene se ba bia sukuu no ewo no home economics blog ho no ayedada pa ama kyerɛ sukuu no ne tebea ne ade no saa blog ho no enya nika emoa adesua ene ade kyerɛ aka ho bi ama Ghana National Petroleum Corporation GNPC afa to ho so sɛ obekɔ no akɔhwɛ asiesie sukuu no kama na ede ama wo mu na ebra a wokoduru ho no na ɔyɛ amamra ne amane a wasiesie da na wie no na wɔhwɛ adane akyire ede ma sukuu no mpanifo no pane kwankyerɛfo de ma GNPC Dr. Dominic Edua wɔne samtwerɛfo edi nkɔmɔ kakra na asɛmni yɛde mpuntu Ghana for Brabo. We are impacted lives. No teacher for GNPC, a buy any GNPC, the GNPC Foundation, in 2017. No coins so there. When we say Yebisha, make us an military. Say GNPC Foundation, I used to say, every single region, a signature. I am making sure that you did Juma Gibre at the Bois Ghana for, especially youth. And this is our share, the Juma under the education and training model. Your mass scholarships, in fact, already I have 6,000 that may go so I know because I am here to my end check. This year, what about 1,500 of it. I'm a Ghana and more tertiary institutions. We are no free economic empowerment. Say
ebe church kola ni bi nsan djuma and also ade me see in particular the makoma so pa we get these children off the street and give them something now. Dr. Edua, one of the chief executive officer de ma GNPC na sukum hono no oba pani ya wada suku na no eye oruayire Benis Noel Akute nensamua wade man samtrofoni a dream come true because for 96 years we have had an old small home economics book. Money yet say practicals. This year alone we have over almost 400 students doing practicals and the room cannot even take 30 a time. And so this block 7 rooms is going a long way to help us. And Yenyaji, Yadaji and PCS, Papa, saying so for 96 years we have been praying. Say you been near home economics block 54 and mess our dream abom my Daji MPs chairman Mr. Freddie Blay, Dr. Dominique Dua, general manager of the foundation, a dominant contractor, consultant who be a boy na project in Sakan. You don't mean as a radiation. Nankosoma mo say we betumi dey aboa schools nso aka nso ya emwa etisa ya kan ma di ato ehia nkoma ehia say ye be finish by no ehia sanya ma no fe dan no yetumi eyusu ni nso na wodi amna ye shebose ye be question ye be use and we be breaching Obasan Baby is a dime, and that's what you say. Said the Ayasha Marco 96 years in the social Penny Yawada Krobo Senior High School no ano Ayura Benis Noel Akute. Abusia fe no abeka enwa ye ka mo se Sompa 93.1 FM enwumre no nsia kase ana nsam no bia wo bia de eguso a ye de ema mo star bia no wadwenche no nsusu obetumi de ababeka enwa bra o kan wo social media platforms audio no nyina so o ko Facebook wa Sompa 93.1 FM Facebook Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana wadwenche no nsusu o de bia ho no mo a abusia eguso a ye beka se no mamu no ye beka kai ede amamo sa o tie ka osunyane ne nkwado a se ye goso no mafuma ntem no mo ene broma ntem no mo nyina manim Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM wa osunyane abonten so anwumre wo madam ntie kase no ne sentire nyina ejibe bia okopro ismantem no mo a enkransa ne tachiman ene ne nkentampone ne mpota mo nyina Sompa 90.7 FM Sompa 90.7 FM madama ya kase eno susu ne sentire ejibe bia asantema se nyina ne nkwado Sompa 93.1 FM madam ntie anwumre ye kase no esanse nye motie do sonso tipene sasabonsam ba ko a wabu achechentine kase no ne sentire ejibe bia yento aso na yemfamo enko NPP amanyuko no wonimo atena ye na NPP amanyuko no atena ye yedemo eko no ena busia entiti ya abato Sompa FM nsempyefa pono so echeso don fa ya dom na ketrema da budwem mojedie mafusane yantia tinkabone bia efri echene ko NPP amanyuko ne ebie nkrata mato wonom se ewura no mu a womo emi se omunya president omu bedie ewo NPP amanyuko no mu nyina enko no mo enkofa enkrata womo nyina enkofa eye enkrata ewo NPP amanyuko no mo echena ena womo ebie nkrata mu ede ato wonom we twetwofo pene de ma NPP amanyuko no lawyer Justin Kodia Frimpong JFK ena ordinance ahyesa nkrata we yase a watch say National Executive Committee NPP amanyuko no ene National Council no kokohia no like I say wonoma agiatum so don for ya doma echena kono womo ebie nkrata mu ato wonom amobibia etimi akwakofa enkrata ne bi no wonom biemu a de akwakosi odon for ya domo a April eye chese June bosome no ne da etoso eye eduonu 9
24th June no ɛna kyɛ sɛ wɔn mu bi nkrataa no mu ɛde atoɔ no mu na afei wɔn akeka nneɛma sie ni adosodoso awura no ahodoɔ a wɔn ɛpɛ president ne bi adie na wɔn akɔ akɔto wɔn nso aba kwasi buroni ka bibi sɛ ɛyɛ special ɛyɛ electoral college no ɛbɛkɔ na wɔn akɔ akɔto wɔn mu aba na ɛdum wɔn na ntete a abɛtɔ so mpɛ fɛm nsɛmtwɛfa pono so ɛkyerɛ sɛ sɛdeɛ ma keka sie ni a Dr. Alhaji Mahmood Bawumia vice president wɔbɛkɔ na next week wakɔ na wakɔ akɔfa ne nkrataa na adi adanseɛ sɛ n'ani abere ɛne ani bedie nsoja kasa amerika deɛ wanane a wɔpɛ president yɛdie ɛwɔ NPP amanyɔkuo no emu na abusua yɛhwɛ ne akɔ awoma no so na ewura nom ahodoɔ no a wɔnom ɛpɛ president yɛdie ɛwɔ NPP amanyɔkuo no te sɛ yɛwura Alan Kojo Kyerɛmaten vice president Dr. Alhaji Mahmood Bawumia yɛwura ɛyɛ Kennedy ɔhene Japan kwabena ɛgye Japan yɛwura Boakye Ejako Kyerɛmaten ɛne ewura nom ahodoɔ no a kyɛ sɛ ɔmo pɛ ɛyɛ president na die no yɛbusa sɛ ɛberebɛ ne berebɛ ɛna ɔmo ɛboaboa wɔn mu ho na ɔmo akɔ akɔfa nkrataa ɛwɔ NPP amanyɔkuo na tena yɛ kɛseɛ ma adi adanseɛ sɛ ɛnyɛ sɛ bi ɔmo de ɔmo no ɛna ɛdɔ nwura bi ne mum wɔn ani abere yɛ ɔmo nsɛm na ɔmo ka no wɔn etu ho anam abusua ekusi ɔtɔɔtɔ ahoma no si yɛbɛkɔ ɛyɛ vice president atena yɛ na yakɔ yɛwura Alan Kojo Kyerɛmaten ɔno nso so na tena yɛ na yakɔ yɛwura Kennedy ɔhene Japan so atena yɛ na yɛnkɔ vice president na tena yɛ friends of Dr. Alhaji Mahmood Bawumia penimpa oda no ɛyɛ yɛwura Jesse Boako yɛne na enkodi nkɔmɔ efi vice president Dr. Alhaji Mahmood Bawumia na tena yɛ sabre ya party na bie nominations ɔdomfo yɛ adom akina no da bɛyi ɛna vice president ɛbɛkɔ na akɔ akɔfa nkrata Jesse Boako ma joy yɛ ma akɔ ababa kumase Opani mejo so pa na mi chia watiefo ne wasefo nyina ye tiefo ne ahwefo nyina eje wo so ye beje di se mote se NPP amanyɔkuo no abie nominations odonfo ya adom akina na muso musai nominations na o mabie no Opani edikan mama nya correction bi may the president of Bawumia must win friends of Bawumia so omo ho but me no me a president of Bawumia must win. Oh, okay. I know na mucha ni tia friend BMW no. Mpata BMW. Okay. Na mo party the timetable aba timelines no mo de aba no. Mo ye mo bo entua mo campaign de ma vice president Dr. Alhaji Mahmood Bawumia no. Mo fi say timetable way any timelines no a party ne de aba no ebeboa mo de. Ebeboa pa because Ushemwa May 2023 Osha party ni nhihye say yetimi obi obedi party nani 11 months before the main election na se anya ni sisia na anya ni ntem ye nomination obi obeso gina ambe fa forms a se da benda na ye betimi ayesa na ma ni nyina na oni MPP so se ni amanfo do so a almost standing no ye copy forms eto abawie definitely there will be differences. There will be challenges. Such challenges in now, and see to solve answer you see as a full which is 2024 election year. Party the Ninja Yaba set Ochina Nyame Adoma from 10 a.m. to 5 p.m. Just say, wow, GD say, Ubetumi Ejinano. Say, Yanfan say, Asanti Eboa, GD say, Ubetumi Ejina, MPP D1. And none of man requires Ubetumi Akofa Fob. Asan ejinabi yeah there you say Dr. Alhaji Mahmood Bawumia forms na MPP ye bie no obekwa kofa ne forms na form a okofa no ye pese e kire Ghana for MPP delegate say mo fa support ni nyina emma Dr. Alhaji Mahmood Bawumia because 2024 akuna ye kono 2024 no chese e ni blessed 2024, for the first time in the political history of this country, we want to break the 8. And if we want to break the 8, it is Dr. Alhaji Mahmood Bawumia. Omo mujina no. Omo nyina menka se omo nyade o. Obi a wo baabi o yade. And na yehwe omo mujina no, yehwe omo nyina na MPP delegate say Dr. Alhaji Mahmood Bawumia obekwa ko fan forms. O fan forms a chese
dɔm mo bɛba bɛbɔ n'akyi asupporting no nti nim sɛ forms a yɛbie no yɛnyɛ na somdiri yɛnyɛ ne bɔkɔɔ ma nyɛ kuti asɛm bia wa bɛkɔ okɔ akɔdwo forms na hwɛ so kɔ fie for fans kɔ fie na mo nkɔyɛ de amonkɔyɛ na nkɔgye forms nkɔgrati interview nkɔto ayampia Matewase na dabe ni yenhwe ni mu say Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ebekɔ akwakɔ picking forms yetete say next week no dabe potin minia up to date Vice President still your consultation enti me sure and me nim say by next week there date ni beba date ni dey see ade yentuni nka say da say ana da say enti date ni dey beba yemum yentai kuchu date ni beba na ye nyina dey support no akoma no sɛne ɔwusi kane deɛ gyesi ɛbɛtumi aba sɛ Vice President kora ɔn contest wa na meboa ɔbɛ contest pa ɔbɛgyina because obi a ɔde akɔto mmarahyɛ badwafo anim sɛ ɔba abɛstande obi a wabɔ ntoa kakra ne stakeholders ɛwɔ the various regions Ghana ha nyina 60 regions a ɛkɔdi nkɔmmɔ sɛ ɔbɛgyina no kyɛ sɛ Ghanafoɔ MPP delegates ɛnya yɛ hyɛmi sɛ the Vice President of the Republic, Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia, enchebia obefa ne forms na Ghana fo ehu de eko. Yo. Yesu de miemfa wonsi ejenne na nkrata ne ba bonten na yebesi akire bia no yasa ba onche ne wa ba beto so da se ne wada je anwumre. Medasiminia. For Jesse Boako, a president or da Bawumia must win at no, Nina a ne. Church of Penny or down, Sunuku can Pipia you could not crata, what they ababonting. Lawyer Justine Kodia from Pong, say or more a bien cratemo, or don't for Yadumetna, Edikusi, a June Bosomino, Neda, a Tosso, a Dununai, like I said, 24th June, and now or more a Dequacusi, say or more president, a day, a war and Pipia Manukunum. Obi bianco fankrata so far ya tete seru anu bedu 10 ena ayi wo muti enu chekoba ne sano a no nyina ko fankrata wo mo ebeko eye special electoral college no ma kwa akoto aba no mo akwa akoteso wo mo beteso aba benum wo mo eteso wia ansa na eye national congress no abaso November mu na fe wo mo ayi ni obekuta franka mu ede ama MPP amanyukuna busia na nke wesenke be kwa wo no so na openi Richard Nyama wono so ewo yewura Alan Kojo Chirematen ne campo na nke no mo akwakodi nkumaja sekan no de asam ne de ba okako bunkum no wakako nifa kakra na nke hwese ebeko yewura Alan Kojo Chirematen wono so ne campo ne yakwakobusa wonum sentutu eda say dabe na wura no beko akofa ne nkrata igusu ayeto ato homa no enya ntutu mu de abusuya yenwo kase ne so nkoye ni mu en Yanuanom Sompa 98.9 FM ewo hono mo na omunya nante yese na nanom atena nkonwa ye wo tano dumase number 1 A2 anamobi ne science said en semtrofo yaduma ne sitie no ye de da na yehwehwe asam no na ye de akira ko hu sampa se ekoba se na nanom atena nkonwa A2 anamo sara na kyese na nanom ani abre pa na omani abre ne nyina no eya aban no agenda 111 hospital na wo sinu bi ede ma de se ye wo tano dumase number 1 ene ne mpatamu ne science yanua ba ma chiame nimo ya wo di ne dwuma e wo Sompa 98.9 ene nanom ahemfo ne atena nkonwa nyina ene bomu a omukopie mu ho na bra omukopie mu ho na nkontabuo mu no ene yanua ba ma chiame nimo ebusa engineer ya wo da dwumade na no engineer Gabriel Entry ebusa ne se papa ene ma te se wankasa no se na obesi aka ede afo na o se o no kura nyame anim ni sade na nanom atena nkonwa si agi atum na se de ade hye no si hoahoaye wo ha no yebedi nsi aka ntam se be ya adwuma no nyina na emom no matimi aka ede atwe se nyame ya adom na se ye wie sa ayarasabia kasese no a ebefa empa be se wo ha ene akire ya be boa pomdere ene ayarasa ba ya omaji efeso ye ni omu ye adwuma ye nhia ohaw bia up till now tinache se ya baba bi pa ye nso ye be yi akoma mu aye de ya ho odin betimi aye bia na agenda 111 na aba odumase enim se ebeba abeboa ye nyina se ye nso ye Ghana fuo de ye nyina ye mfo ye hunyim na adwuma pa ahya ase no ye mfa nko awie ye pa emra ye wo ye ne consultant ne wo se ye wie adwuma no October ewie this year ewie na se bibia mebom dia na se de se yama ya homre so a ye koyi no
yɛhwɛ sɛnke yɛbɛtumi abiti time no agenda 111 a yɛbɛpie odumase no ɛyɛ 100 bed capacity a ɛno ana ɛso ɛwɔ mu nti na kyerɛ sɛ odumase yɛate asɛm wei ɛyɛ engineer Gabriel Enchi ɛna wɔkyerɛkyerɛ mu akyerɛ yɛnnua bɛma Chiame Nimo no na Chiame amana nso hɔ a wɔsan toa so ɛma wɔne Nana Yaa Adanse Puduo ya wɔtɔ so mmienu wɔne ɔba ahema ɛwɔ Tano Dumase number 1 ebusan sɛ Nana wadawroma o yaba yɛbɛtie mu o kakakrai mebehu yɛ no mani agye san sɛ deɛ yɛde yɛni aba behu ne yɛdi ho adanseɛ yɛbaayɛ no ɔmo yɛ adwuma na ɔmo wie soso a ɛbɛboa Dumase na aboa Ghana nyinaa ɔmo yɛ adwuma pa na ɔmo yɛ nti yɛsrɛ Nyankopɔn ne nananom sɛ ɔntaa ɔmo akyi gyina pa na baabi bia sika bɛfiri bɛba no emra wano na yɛntumi empagya ensi hɔ ma Dumase mfa ne ntoma pa emfra na sɛ deɛ osi kyerɛ mu no so kra na ɛbɛboro 100 best no nyame yɛ adom no ɔmo wie ɛbɛboro asɛm a mɛka kyerɛ yɛn nyinaa yɛ nana akufu ado dankwa sɛ ɛyɛ bonoman Dumase man yɛtae n'akyi yɛsrɛ no ɔnkae yɛn na empo saa agenda 11 enwie na onsan hyade foforo asema yɛn sanse yɛde yɛnim sɛ yɛ papa ne preko nti yɛsrɛ nyame ne nkwatenten ma ne sɛ ɔnkae Dumase adwumayɛfo ne yɛ obi a in fact ɔmo bɔ ɔmo ho mɔden ɔmo anim te yɛbaa yɛ de way yɛsi bisa ɔmo question kyerɛ sɛ ɔmo akyerɛkyerɛ nsɛm mu fine akyerɛ yɛn ɔmo bɔ adwumaden so because sɛ ɔmo ahu sɛ ɔmo yɛ ne yie a sɛ de ɔmo akyerɛ sɛ ɔmo yɛ regional hospital especially Kofo Kumasi G no ɔmo ɛyɛ adwuma ɔmo bɔ ɔmo ho mɔden Nana Yaa Adanse Puduo ya wɔtɔ so mmienu wode wɔne kyerɛ mu ɛwɔ Sunyane a wɔde na yɛ ɔba ahema ɛwɔ Tano Dumase number 1 yɛde ma ɔkɔ nwoma sua mu ɛnɛ ɛyɛ AU Day African Union Day nam so ɛma ado wɔne kyerɛ yɛma no sukuus ahodoɔ mu a ɛnɛ kyɛ sɛ dodoɔ no a African wear sɛm no a ɛna ɔmo yɛyɛ ne ɔno no ɛhyɛ batakari hyɛ ne ofra ntoma efrai ne ɔno nso so no gya wɔpɛ no shirt bi African wear shirt kama hyɛ ɛso so ɛhyɛ ne ɔno nso so no ɛhwɛ ne kaba ne select chim ne duku wɔno nso so echim ne dia a edi adanse sɛ ɛnɛ ɛyɛ ebibire mu da yɛma no wɔn ɛhyɛ safan ɛde ka yɛ kwan sonko so na ade wɔne kyerɛ aniwa Memorial School a na nnɛ so na akɔ da wɔn mo ɛkeka de asi ani na wɔn di wɔn 60th anniversary ɔpɛni ɔpɔnsafo a wɔn ɛna ɛyɛ headmaster da school na no ɛne yɛ di nkɔmɔ kakra ɛkyerɛkyerɛ mu wɔn anniversary sɛ ne wɔn si edi no afa ɛne efutu a wɔde bɛma ne ma ɛne ne nananom nkuma yi ɛnɛ etuosi hɔ ɛde kae abibiman nyinaa ɔtayɛ a ɛgyina hɔ ɛma deɛ ɛtumi yɛ yɛamammerɛ ɛne yɛamanneɛ ɛne adeɛ ɛɛfɛ ne sonko a yɛwɔ sɛ abibiman ɛno nti ɛnam so ama akyerɛkyerɛfoɔ a yɛwɔ Oniwa Memorial School yɛyɛ yɛadwene sɛ pɛsɛ yɛma mmɔfra no ehunu saa nneɛma no nyinaa ɔmo mmɔfra brɛm na ɔmo nyinaa ɔmo amfiri ho ɛno nti yɛn deɛ yɛ dansoa koraa African Union Day biara dura yɛn deɛ yɛdi no sonko koraa ɛne sɛ ɛyɛ da biara eduro hɔ a yɛyi yɛsu kwataadeɛ no koraa gu nkyɛn koraa na yɛama mmɔfra no kwan ama ɔmo adrɛs te sɛ abibifoɔ yɛka bibifoɔ a Malifoɔ Burkinafoɔ Arabfoɔ yɛn nyinaa yɛ abibifoɔ a sɛdeɛ yɛamammerɛ ne yɛ dress nsitiɛ no nti woba ha yi a wobɛhunu afadeɛ a ɛkyerɛ sɛ yɛyɛ abibifoɔ ɛdei no ɔmoma ɛnɛ de ɛwɔ parliament nso nanka ɛnɛ ɛnyɛ abibire mu nko a biribi biara yɛ biara nyɛ abibire mu nko a yɛfa ahofa ɛne yɛ biara nyɛ abibire mu nko a na mpanyinfoɔ no nso wɔn mma anamontuo yi ɛnyɛ dwuma na yɛn nso ahwɛ wɔn na yɛsua wɔn. Amusunya efe pa na okore nkwada wo Oniwa Memorial School na se wani nsese ye ka kire wo we headmaster of that school na no openi oponsafo na yete ne nkan openi George Opokuado soso eye checheni ewu school mu honomo wono soso de de kakra ode soso ni. We observed this day last year in a grand style. The legend is Chassis and I feel the also. And the bus school one, and for the ice from Nina say, your ma before your idea, your idea from could be a dance
saa de no ne adeɛ bitumi ayɛ ma yɛda nso nipa ahodoɔ wiase nyinaa no nti no yɛsɛ mɛma pa no sɛ tare a ɔmo hyɛ na ne ɔmo die a ɛyɛ Africa na sɛ ɛyɛ before yɛ deɛ no sɛ ɔmo so mu yie a abɛma yɛda nso nti no ɛyɛ adeɛ a ɛboa paa na ɛboa school no na ɛboa mɔfa no mu sɛ mpa yɛ before a yɛwɔ nneɛma bi a sɛ so mu yie ɛbɛboa yɛn ebi sɛ yɛn nananom a ɔmo de ɔmo ho to hɔ no ɔmo hyɛ aseɛ na ɔmo pɛ sɛ before nyinaa bɛka bom na bibia yɛwɔ no a ɛbɛboa yi na ɛbɛtumi asom na ɛbɛtumi apusi na abɔ yi na nti no ɛnɛ yɛyiw day no a yɛkae ɛnanom a ɔmo de ɔmo to hɔ a ɔmo hwɛ Africa bɛtumi amfa ho die no a ɛnɛ nso abɛyɛ na OAU abɛyɛ AU no ɛbɛyɛ sɛ yɛn nso a yɛba akyiri no bɛhwɛ na yɛbɛyɛ biara ma Africa yɛnkɔ soɔ ne yɛnka bom no ɛne nyɛma a yɛwɔ a ɛsom bo no yɛma yɛmmɔfoɔ no sampa abusua ɔpɛne George Opokuado yɛ kyerɛkyerɛni ɛwɔ Oniwa Memorial School. Nano brada anwummerɛ ɛbra na abɔ anadwo dubaako ayɔrɔhosɛm bi si ɛwɔ Asamankam ya ɛwɔ ɔfɛn so wɔ Asantemantem ase ne nyinaa kyerɛ sɛ adehyɛ no kyerɛ sɛ saa adeɛ na asi no wɔtwene ho koraa wɔnte sɛ ei sɛ nipa da sani wankasa wote no afa sɛ kan wankasa wode atwa wo ho mene ɔmotwene ho baabi a ɔmonte aseɛ na ti asɛm bi a asi Asamankam hɔ no mɔn Abrantia Ibrahim onyamfinsia aduonu ɛnan wɔte Asamankam yɛ no ɛwɔ ɔfɛn so wɔ Asantemantem ha sɛ ya wakɔsra na busuafoɔ ɛwɔ Asamankam hɔ sɛ diadeɛ o sɛ diadeɛ na ba ne tirimum wɔn ya ne sɛ Abrantia Ibrahim yi wɔn ankasa bɛwura ne maame dɛm na wafa sekama yi bi na wɔde ate ne korona na deɛ na ɛba Abrantia yi so yi yɛde nsɛmtwerɛfoɔ ansɛm ne yɛtietie ne yɛanwene aba bɛka ane yɛbusa ne nua pani wɔwɔ ahene champion sɛ papa wo nua no adan biribiara yɛbɛkɔɔ saa deɛ Pablo ɛyɛ obi a ɔmpɛ namfosɛm Pablo egu adeɛ Pablo ɛnkasa Pablo hene ɛda no na ne kasa no akɔyɛ ɔkyeawo a na wɔka kyerɛ sɛ biribiara bɛyɛ yi ɛbɛfa ɔkyeawo a na wɔka kyerɛ sɛ biribiara bɛyɛ yi ɛbɛfa biribiara bɛkɔ right wate nti ɛma ɛsuspect is Pablo awampaa na nkasa yi sɛ yɛahyia yɛn ɛnɛtena ase di nkɔmmɔ for almost 3 good hours ɛhyɛ no ababa mu nkwan sɛ ne mfie wɔ fam na bibia nneɛma akɔ no deɛ nneɛma nka akyi ɔyɛ sukuu a wɔbɛtoa so nti wɔyɛhwɛ de Nyankopɔn bɛyɛ den ɛbɛyɛ Pablo CEO na yɛtoa so bisa sɛ problem bi wɔ hɔ paa nka Pablo na ne de kyerɛ nipa Pablo deɛ ɔka sɛ wadeɛ kyerɛ ne bɛdi nkɔmmɔ nti bɔɔl no du pɛpɛɛpɛ ɛna Pablo kaa sɛ ɔkɔda afei ɛbɔ 11:47 a ti bɛbɛ wɔ fie a abɛyɛ Pablo ɛte kan ato ne nnum atwa ti ɛkɔ maame no obusa maame no Pablo abɛfa ne nkyɛn wuradeɛ no sisie na meso no nsɔre wuradeɛ no akɔda me pempo no alɔk na meka kyerɛ nkwa yi sɛ ɔmo hwɛ mpoma n'akyi na ɔmo mfrɛ no na ɔmmie pono no ɛfɛ mpoma n'akyi a ɛsi plastic chair green na bucket green si n'anim ɛna mogya ɛresɔne yɛpempo no wie a Pablo na asɔre gyina hɔ ɛde ne nsa ato ne mu na mogya ɛni fa ne mu ikiri kɛfa no kɔ hospital ɔno a ne nante bɛfo kaa na ɛde du hospital hɔ ɛde du hospital dɔktafoɔ gyina ne so saa na ɔde gyee mu na deɛ ɛsi yɛ nyinaa ɛno no yɛnua bɛma Ibrahim onyamfinsia aduonu nan ne nua pani ɔwɔ ahene achampɔn na ɔde nkyerɛmu ɛma yɛn yɛnkɔ awoma no so atwema mpanua batɔ mpɛsi ase ne yɛnkɔdi nkɔmmɔ kakra yɛate sɛ owura bi so atwitwa ne yɔnko brɛboɔ bi adɛyɛ a wɔse wakɔakɔ wia ne kuukuu na yɛnkɔ na yɛne Kofi nkɔdi ho nkɔmmɔ Kofi ma adwoe karakyie mejo so mɛgye mɛdi sɛ wo ho yɛ nyame ayɛ na fam deɛ yɛde experience ne management a hwɛ so amenwuna to ebeye why na Kofi boy nkɔmmɔ yɛse owura bi atwitwa man bi ɛwɔ atwema mpanua batɔ mpɛso asɔ de ya wɔse wakɔakɔ wia ne kokoo sɛ ne wɔkɔfa yɛ a ɛno nti watwitwa ne sɛ kunu yi ne ya medase sɛnea woka na yɛ saa pɛpɛɛpɛ ɛna yɛnya ɛyɛ ntiɛ no anɔpɛ wia no mu wɔ no mu sɛ krakye bi ɛyɛ adeɛ sɛ anadwo konkon bɛɛ sɛ dɔnko mu hɔ na ɛkɔ baa sɛ nkra ɛbaa sɛ ukɔ ɛyɛ bɔɔso kɔ aso a ɛyɛ abofrem ɛne ahyeresu ɛyɛ kuro ɛbɛɛ ho paa kuro mmienu ntam nipa bi ɛda mogya mu a ɛna kyerɛ sɛ ɛne enyan wɔn yɛ announcement ɛwɔ information center ɛwɔ ahyeresu kuro mu ma wɔn bɔ ɔmɔden etimi kɔ mu ɛwɔ hɔ no na kyerɛ sɛ aberanteɛ yɛ apoko ɛna kyerɛ sɛ emogya enyunu no a kasa kura ho asɛm ayɛ ne den na ɔmo bɔ anan timi ma no so tam so bepie mu baabi ani abaya resabea ɛma yɛbɛka ne sɛ doctors bɔ mu mmɔden bi aba ne nyina mu no
abrante antini antrati asifo asasi so atwa nananom ewo ensiedo na me no ka say ntantwefo ekopie mu ho na yedidi nkomo ba ku mienu na ye titi baako ewo enchechirem se emrantie yi ade se no omo na miensa a omo susu se omo na moto no omo nyanyemu no omo ko ekura eye nidini abofremu nanka in attempt se bio omu kwa kope eye koko bi afa na ni gina mu ya de se koronu mu no wo mu se breka kra mu ni ya de se nipa bi no mu no nya abai entenwe odi koko agu apaso ade ba chi na de passbook wono mo ba ba sisa de akọ eye share akọ kare agisika guruboto wenti enam so ama me no ka se wona ni ada wo sa abo o ene se o anu anajo wo mu gusu bo mpempen a omu ko hu mrantie ya na omu nyanyemu kire se ya de se omunya koko omu befa omu ta omu so a ya poku mom ena no go ka adwam a omu so no mu omu sakeka na enyini koduru sese bio oto piti na enam so amane de atwa na nanom wonse do na nanka yenim se ebekọ nanka koko kakra posti ni nche bia play ba ku bia be ya dance die ya kwotu koko bekum se me no ka senso koko wura bia nso ntimi meka se mimi koko nanka wosa yenim se wowu aba mununti na akwa ne se aba me no ka se die amunu eda bibia ni abai ayaresa bia mochire na nu achire nso nyina hi apotifo nso aso asemi mu ye agire ahwehwemu na owura yi a yakunwe se muni no a muni ni se oye adwuma bai ewo abofrem ne ahyire su ho abrante ade se otia abofrem ahyire su mom no wo na so otatena bibia ni pa yi a eba na adwuma den se bi won hyeda ni adwuma potin na so wo bo atew no wo bo atew adwuma se bi ebe nam so makwabra ne nsa akona no bia mpo scraps ni ade nyina edu de adua otimi ade se esise bi nti enya ade se adwuma ba ko na brantie oye ene ma wo mukopie no so saa no ne aha de aha mere wo matwitwa no wakunu ya saa no ho ta pepe minia yo na ni okun no de okun abrantie wo he nipa ba akofo na etimi dwudwa ne saa kun no ana asem no enyina ne se ade se bra omu eye announcement na omu koto abrantie ne na omu kirem se mpo saafo na omu sususu omu do omu sakeka no asa anwene ne se kono achichire no dendende achi pampe enam so ama sabio oje ne ho a enya ade se na agi ewo no menti eno na omu abo modern sane ne de ba hospital bo ma nkoto se asomesi ana so obintin ene gina ne ho ewo saa bere na sabio na ombeka se we na ekoto se wo obo no Sompa FM Matiko fi eda se di aka no fo ne di echede be fra to bia na be sa ba wonche bie wate yeda se pa ene wa mane a wode abreye anwumra busua we eye abofrem ne ahyirisum potamu no mo a wo eye babiani ene atwema mponuam potamu no mo ne ye ko ye busua areho sempa ya tuye mu enkra ne di echire ye be fra to bia ne yemfa enkame mo ene mayenko ahafoano south so na yenko hwe ne efiri ho eba ye jiramu ewo amakom ye wo ahafoano south de efiri ho ba no eno so kro no samse ya ye nua ba ma Ebenezer owuso ansa ne to yankra e de firi potam ho Ebenezer ade asum de nka ho so nyana na pomo tesen nyame adumo boye nkomoy medase said the wedding kan e de asem no atudwa no sa pepepe enete ene ade beche anopai no asem wanwa bi asi e wa makoma chese omanfo bi mu wo mu hodwere ho a wo mu ntiase ama aka hu bi wo mu de akwakoda aposifo a omo mankan so amakom ewo ahafoano southeast ufiri ho ara wo ko adujama district capital town no eho ena sa ahomte semi etimiasie kura ebi mfiemu enyina ani no wo mu ni nkane a na nyame ya adom na mrahye bedwani etime kopre kane ade aba kromo sa kroi etini enya kane ade aba ho ne no na nansuma meters a wo mabobobo no ma fiemu no sa bra me no ka se akrofo amamoyefo amagidofo etime akwa tutu sa
meters nyina e de afiri krom wa te sa akwa ya homete sema wodwene ho bia wonti ase eno na nam so ma wo manfo bi no mo ho kire se asemi kwa de mo dadwene ho a wo monti ase nti ka wo bi ma ne den no manfo na afa so mpanifo wo krom wo nyina abo anan ababa de ababa da posifo se ai sa meters a wo mu enye no wo mu krom ofoforo kra enkanso yi e na confirm amoyefo amagidofo aba betutu akọ eti yesi ade aposifo nye ntwetwemu de be firi ma ba no wo mutime mu a wo se de be ya sa meters ankofo wiawia wo sa epomu no ano be brase eti bi de akwabna se siam no kasa de akronfo akwakotutu amakomfo meters a se siam no o kasa wo mu de akwakoda aposifo a wo mu manka so ne mpotemo manka so ba bi wo he frɛ ho amakomu ho sa pepepe wo firi amakoma na wo kɔ adujama ebe adujama pɛyie ɛwɔ ahafo ano southeast ɛno ɛwɔ sunya kwantempɔ no so ɛna mita wo betu ni nyina de kɔ saa no akwabna akwakoya homete sɛ mpasan sɛ kuro no mfiemu a yɛkyekyere kuro no ebesi saa brei bo munya kanea ɛwɔ kuro mu na nso so no adaworo ma MP wɔ hɔ etimi aye bia boa mo munya kanea yi bebedu ni abubo meters nso so a akɔnfa ma moyefo aba betu meters ni nyina ɛde kɔ ase sɛ akɔya homete sɛm ɛde ama kuro mu wɔfo minim sɛ ɛhɔ no de sɛ mo ma sɛ beduane yɛ Johnson kwaku aduana beboa Francis Menu Adabo. Mita no omo fixe ya che. Mita no na wotwe ye wieye e na menya ne nte se wo mudi sa mitasi ebre wo musan se ECG4 e na ahwe aye bia bo ama sa mitasi ho eni nyina aba e na omunya na omunya transformer no enche bia ne se edi mita bebo ho a sa ho metisem asaba betu mu e na se transformer so ma be page akọ de akeka koyi one ya o ma be fa sa transformer so de akọ eti se na akwakọ ya ho metisem de ama mu a empanifo mu kromo ma de abre pa se krodo ma nya asem keto a wo mu ewo kroni monte so eya we se ekia ne ke ebia na confirm amoefo di akai wo mu besa ababiem enti wo mu so ready say wo mu bebo di aka no ho nso ho ban a che se enya asem keto a na kwabena ade ba ko enwanwa wo mu ne se sa mitasi nyina na enya de se egu ba bi ba ko ebubo grofo fie mu ene se akrofo etima ko akotutu ma akoma a akwakọ ya homete di ama ade hye minia we nye area boys o he ba bi a me pa to say we dey say be area boys wana ya asem enwanwa pa san say kromo na nkasa no omadwene ho a wo muti ase nyeye eti wo mu susu say ebia be area boys ana say omanfo bi mu a wo mu enim light ho adwuma na free ba bie ababa betutu sal mitasi nyina e dia free kromo a akwakọ ya homotesem dia ma wo mu na power wo mu a eye adwuma nyesa sa bebre na de na power wo mu a eye adwuma na bi nsusu no power ni ma eye adwuma na de power wo mu nyina wo mu de ko na de power ni mu e no mu beja no ho etini nyina wo matu ni nyina de ko ya semo boys na you hey ebere me na wase why is it boys na yes papa is it wo da sore kwa so do safa uti wo ho a baga yankoi yademo konfifi mantemo na yademo ko dominase St. Calix Senior High School a wo dominase infantimane ne mpotemo mfimfi mantem yesi ne ekade enka articulate bi ewudi a obedi wo mpotemo no manyasem keto a yesi articulate ne number AS 8153-21 AS 8153-21 se watiti breki se draveni no wo kwa kwotena ka nim so far St. Bottles and Glasses Church you se Church of Bejiwani wo koye ekoto niema digu na ni so se dia de obi ahuni yekoba ye no mu ya ne se ka na ateti nam so a ebei etu mo mu digwa honom yes ice water pure water ni o ye didi ehye bo fruit ni ade nyina chese woti do no hwie ni diagu ni ono so eka guo chese enyame nkwa ne fa kwam na de hye ni binom ene so mpa fam nsempwefo bonkoma omo cheche mu pa enne ni omuhu wo mani so mpotemo no first kwa enya ne kura na yetimi faso ba do o meye wo se twi ama balance adem ntu ye tia se wo mi won se so dance wo e be ko ka dan titem bia oba je so biu se nye je first time according to kuro mo se me die ka 7 ena happens as na no e basa be free kwa we di free se hwi
kam adabo krum kam 15 no ha hwe ho kra kwan nya timi aba nya bedru just 22 na du akra bi hwe de esi ti se kontata so onye kra na balance no o mayi film na nya se de tidada nka better maye because my balance between no so because they can just 20 kilometers because 10 kilometers koda o mayi ni yak just 10 kilometers per na that 10 kilometers o ko kra so na risk one kasa dangerous o kra na dangerous sharp careful if you sharp careful if you oh here na kokko to be dance when you say na be happy about to if you know I was going to where driver near no choose articulate and number plate here AS8153-21 Mr. Wayne you too sure AS8153-21 and na watch it in some of the train na addition be ice water for pure water for both fruit for yogurt for or more mashes so many ma wakwa ho anyone more kai ekoboro o mu fie eso so chain sem say the train me fiane me osimanyim but the problem here na even when na so na ten and kakra balance no kakra but problem no wa so hwe ha hu say ofia call ni na na say gota and o say contractor no so hu say aha na ayekrom and even no botu am we say kwan do kakra because all the cars ni na no aha na wofa instead of so bokwa ka fanya munasa it's too long for them careful balance no be me hu ana ka na ten ma ya da acha ntane pe na la ya hwene ya yi loading na no so ya kwa akọ na kwan dem Abusia we eye ni adesia o mo dominance mfantima na baton pesa so mfimfim mantimo mani ko twevisi anopai wono mo ehunu ye no no ya de madwenche ne bi na bramo na adwumako ya afa adwenche ne ho ka ese ya afa adwenche ne bra no eye Universal Natural Clinic wo se ye nka nkere wo se kawakoma to yam na de ntia wo sa wo ba Universal Natural Clinic ene se womu ewo hahama enubra ene nua hini a etimi je nipadua no mu adwuma ho hawo ne amane bia ya wonam wo nipadua no mu no efiri wonan ye sifam kosi wo pampam ade bia ha wo nipadua no stroke ne ha wana wo nipadua na niema nkoyie ena nipadua no mu nso niema nkoyie waposo nyina ayemre yare bia so sisi atia fawto sa ekọ wona afom ho a ne nyina no wo ye ho adwuma ebia mu nso wo mo de mfidie huntahunu abrane de aba yade esiesie tretre nipadua no de friend say massage no tretre nipadua no say ya yare bia ye kronkron so wo nipadua no mu no ye hwe na ye afiri ho na de ma Universal Natural Clinic rada so ne say adwumayfo ye adwuma wo honom no ya heda tete wo mo ntobo ase wo do na nimtie kwa so enti say omo som adesesom yare nkaye ne nketenkete bi te say typhoid nom ne hepatitis ne ulcer nom ne ade a obekọ ba bi e usika bumu adi ne de ye de ne de eye ketewa e boni say dwe kwara seconds na wo kro no atonso S-line honom a ya ye ben bonsu mu ho atonso kumase atonso S-line honom a ye ben bonsu fresesi na ye nim komo 0556 224 102 0556 224 102 so ne dia seda ema mizo ne 5G so nya bina no ma 5G ne dia medical ka cho se ma vim da mo nyina ma de ye adwuma bi a wo ye bia opa hode sonko na de ya 5G ne be ma sa hode na dia ba adwuma no mesro ena mizo no yo ma hudo benum ye wo eye mizo a ye de eye anka nko na ye ene wo baako a ye de mango nko na ye wo baako a ye de bofre nko na ye ene wo binum so a yaka fruit ne nyina bom sa ene ye de aye eti chese proto bi ase wabusue bi babesraw wo bi babesraw ko wedding ko ye ko party chese wa akra na wo ye party no anase wo ye ye no na pe drink a obeserve amana te wani mu a mizo ne ye kamfo de amawo opa bi etu atone a na ode wani a kire Sompa FM ye premises ya wo so me ase na wabagese baako anase dodo na wo pa etu atone ye for the kire ase ne besese bi ko 3A Herbal Center for the 3A co capsules abadwa so a ande koko hyehye ase abusua bese say your minimum koko ebetutu etoda otime de niam dochiri wasum za ni nyina eye koko na mo wasum ayo dedede frem za no onya 3A co capsules a ebetutu ase etoda so a wani tu tayo wisiri wani tu tayo tumpa aso bi o kan kurimu no mesrawo onya eye 3A co capsules a ebedu asem ediama koko ritimi ja osisi ade koko ritimi ma wo yem tim mese eye 3A
eco capsule so a ɛyɛ cocoa master na ɛyɛ adwuma no nyinaa ɛde ama wo ye cocoa aduro we no ɛyɛ gentle power yɛ fununum nya amanfo de no anom ya na aka wo na wokɔtena ya ne so no da bi we de gentle pa ɛbɛfa no bɔkɔ nya ya anom de na anom a wontimi nkɔ baabia no 3 eco capsules no fura doctor charity mpanifo agya tum ɛnya na ɛwodwa so padudu to atɔne a anasa opa nkomo bi afrɛ 0546107107 0546107107 na yendi enkomo adwenkyerɛ no kakra bi na yɛmfamfa mu ne makwa ma asɛmpa nipa dwumadie no ɛmba wakwam abranteɛ ɛwɔ keke kasoa ɛna ɔsɛ American Town kenke house hɔ no ma hɔ ɛna mehwɛ mu na NPP amonyoko no ɔmo breaki 8 no sample kra Juliet Tete wɔsɛ mo mo ɛne adwuma na mo yɛ ne deɛ ɛno a ɛna mo bon teacher Kujo Tepa anyine susu wɔno na ɛde aba na ɔsɛ NDC ne John Dramani Mahama deɛ ɔmo bleedi sɛ ya na ɔmo deɛ ɔmo nyere ɔmo ho no mo bleedi a Ghana bɛkɔ n'anim ne deɛ yɛ a wɔde aba ɛne no na ɔwɔ ahene akwasi ɛchampɔn kwakye ɛna ɔsɛ Dr. Akoto ɛnkyɛ koraa ɛnneɛma bɛkɔ yie na ɔyɛ mampani a ɔwɔ ahomegyem a wɔretwɛnyɛ sɛ ɛnkyɛ koraa bibia bɛyɛ fine ɛde ama no na systematic presence so de aba na so ma yɛ nyinaa yɛadwo ɛnɛ anwummerɛ yi wohwɛ yɛ kaseɛbɔ papapa yɛakyɛ sɛ ɛgya ɛdam Zubero ɛwɔ kasoa no ɔse NPP amanyɔkuo no ɛyɛ amanyɔkuo a ɛgyina ne na so ɛde kyɛn NPP amanyɔkuo no agye wo din Nana Kofi Dwomɔ wode wodeɛ ɛbae saa nso so ɛna Samikwe wodeɛ ɛbae ɛna Nana Akua Moaboate Nap Ablikuma Central wodeɛ nso so ɛba betui Stephen Boakye ɛdeɛ ɛbae ɛne piaga nso wodeɛ ɛba Ayek Afrank wodeɛ ɛba Nana Kwame Mensa Bozo Sheka Hafo Ntotoro so wodeɛ no ɛbae ɛna abusua yɛmfa nsi ɛbrɛ na so Nana Kwame na kɛsɛ na afei Nana yɛ ɔbɔ malibia boga ɛkɔ ba jesi simpremu bɛma baba ko pɛ waba bɛgyina kyerɛ no bɛtiatia adeɛ ne bɛpiapia mfidie no ano de yakɔ ne yɛkɔ deɛ Bishop Justice Agyemandia Christ Healing Chapel sɔfo pɛne atwoma kufuri apapa yɛ mo adwo yɛda asesɛ da bia wokurikura yɛ ne ya Grace na de yɛkɔ yɛ internet ne so ne ɛyɛ TV ne so ɛna asante ɛbo Benedict ne ɛde takum o chinchin fidie no chinchin bibia ɛde ma yɛ ɛna hwanu no a ya Grace no ɛyi maame wota ɛno na wo pɛti anasɛ akasa no ma yo abusanfo yɛnkɔ yɛ nane ɛkɔba simprimu